Fundaka si hɔ sei. Sɛ yɛnya twerɛ hyɛ mu sɛ nnipa asum asi mepɛ sɛ yɛnku no a, yɛtwerɛ na wɔde ahyɛ mu na wɔde atuduro agu so na wɔatwa gya atom vum. Obi ben bebree a, yɛ a yɛnkyerɛ n'akyiri akwan. Mfuo bebree wu a, yɛsie wɔn wɔ fie. Wontumi nkɔtu. Ɛyɛ serem. Nanso afe biara forest no ankasa ba naturally. Ɛwɔ Ghana ha yi ara yi. Forest nni hɔ. Forest nni hɔ. Wɔbɛda so na forest no aba. Esi Duma. Sɛ obi rehwehwɛ no paa sɛ fie wei mu na ɔte na ebia wahu sɛ ɛɛ ɔyɛ ne ancestor ebia ɔpɛ sɛ ɔkɔ hɔ kɔbɔ mpaeɛ ma menka no saa. Hefa na nipa no bɛtumi alocate no? Yɛwɔ abusua a wɔhwɛ so. Yɛfrɛ wɔn Hundaa abusua. Dehyeɛ bi rebɛfiri mu a, wobɛkɔ anɔpa a wobɛkɔ akɔkyea no no, anaa abusua a wɔbɔ ho ban, wɔhwɛ so no, wobɛkɔ na nisuo firi n'ani ase ba. Meaning sɛ dehyeɛ bi rebɛkɔ, na wapɛ gyampa no bi na watwa, watwa agu saa nneɛma no nyinaa so, na wafa ahaban na waposa na ade to aboba no agu mu, na ɔde sekan no asim, na ɔde aduaba no asim, na wadware no saa 49, na watwa akokɔ no, woyi akokɔ ne srɛ baako, ne taa, ne berɛboɔ, ne nsa, ne ti, na wanoa, yɛmfa mako nka ho, yɛde alligator pepper na watwi, wakɔpɛ dua bi, yɛfrɛ no kotodwebɛre, watu ne nhini no, na wawerɛwerɛ ho, na afei wanoa, wonoa ɛsi so, na yɛwɔ sɛdeɛ yɛdi no, wobɛnoa, wopɛ dadoa bɛyɛ 5 inches. Right, meda ase sɛ wogye berɛ ma metwa me ho san baeɛ. Meka kyerɛ wo sɛ yɛdan ho aba na yɛde dwumadie no atoa so. Rev, Chairman. Before sɛ yɛbɛdan ho no, na ɛsi duma no ho ase nkɔmmɔ no na yɛdi nti, I don't know, mpɛ sɛ yɛsan toa so yɛkɔ peke firi hɔ bio. Ɛsi duma anaasɛ ɛsi duma. Ɛsi duma. So obi hwehwɛ no paa sɛ fie wei mu na ɔte na ebia Wahu sɛ ɛɛ ɔyɛ ne ancestor, ebi ɔpɛ sɛ ɔkɔ hɔ kɔbɔ mpaeɛ, ma menka no saa. Hefa na nipa no bɛtumi alocate no? Meda ase. De, ɛɛm, wohu sɛ na meka sɛ yɛmma wo kwan mma wonkɔ wonkɔsra no. Wonkɔsra no. Aha, anaasɛ yɛmma wo kwan. Hɔ nyɛ baabi a obi afiti a na ɔkɔ. Ɔkɔ hɔ. Okay. Because madi kan akyerɛ wo sɛ ɛyɛ yɛwura Ɔsagyefo Ɔsɛadeɛyɔ Fredua Agyeman Badu ne backbone no no. Okay. Nti yɛmma wo kwan sɛ Kɔ kɔ hɔ. hɔ just like that. Wahu deɛ mekyerɛ no? Aha. Nti no, yɛwɔ abusua a ɛɛ wɔn hwɛ so. Okay. Sɛ ɛɛ ɛɛ menim ɛɛ Nana Agyeman Badu Wadawoma. Yɛwɔ abusua bi yɛfrɛ wɔn Hundaa abusua. Okay. Wɔn wɔ Aboabo. Aboabo no yɛwɔ number 1, number 2, number 3, number 4. Okay. Okay. Wɔn wɔ Aboabo number 3. Hɔ na saa abusua no wɔ. Hɔ na saa abusua no wɔ. Okay. Nti te sɛ wokɔ hu Hundaa abusuafoɔ. Ɛma wɔn mmom lead wo to saa maame no. Bebree bɛdwen sɛ asɛm a meka yi meboa wo. Ɛyɛ real thing. 800 years. Ɔda so te hɔ sisi ayi. Wokɔ na wokyea no a, ɛɛ ɛno esi mekyea wo, me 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 mewakye, ɔbɛgye so. Either ɔbɛbɔ ne ti nko anaa ɔbɛmoe kakra. Sɛ wɔn abusua mu no, Eh, me kɔɛ deɛ me teɛ ne sɛ, eh, dehyeɛ bi ɛbɛfiri mu a, wobɛkɔ anɔpa a wobɛkɔ akɔkyea no no, anaa abusua a wɔn bɔ ho ban, wɔn hwɛ so no, wobɛkɔ na nisuo firi n'ani ase ba. Meaning sɛ dehyeɛ bi bɛkɔ. Na yɛ sɛ, sɛ dehyeɛ bi bɛfiri mu ɛwɔ Ɛwɔ abusua no mu a, abusua no mu a. ɔ alert wɔn ma wɔn yɛ aware. Wobɛkɔ na nisuo firi n'ani ase ba. Ɔwɔ hɔ bɛpem nnɛ yi a me ne wo kasa, ɔwɔ hɔ. Wahu Lot yere, Bible mu Lot yere. Now, Bible mu Lot yere, yɛnni baabi a yɛsie no. Yɛsie no. Ɔdanee nkyene sie. Okay. Wate aseɛ? But ɔwɔ hɔ. But Lot, wei ne yɛ powerful sen Lot yere o. Ɔwɔ hɔ a wokɔ a wokyea no a, ɛtɔ da a ɔgye so, ɛtɔ da a ɔmoe kakra, ɛtɔ da a ɔsere ma wohu sɛ wasere. Nti wɔn deɛ to them to dɔmafoɔ wɔn fa no sɛ ɔdane statue ahaa ɛna ɛɛ wɔn de no akɔsi hɔ but wokɔ a ɔyɛ fresh te sɛ deɛ nipa ɛnyɛ biribiara no ɔnsɛe ɔnyɛ hwee yɛnwɔ ne paneɛ yɛnyɛ no hwee wokyia no ɛna esi mekyia o na wamoe kakra anaa yɛm na wagye so anaasɛ biribi saa ɔda so wɔ hɔ bɛpem nɛ biribi a ɛbɛsi bia ɔbɔ yɛwura amaneɛ. Okay. That is the reason why a Nana ho yɛ den saa no. Ɛnyɛ ɛno nko ara o. Yɛwɔ ɛɛ eh, mystics bebree. Okay. Saa maame no, ɔno na ne kraman na ɛyɛ aduanafoɔ kraman. Ɔno na na ɔdi, ɔn sɛ ɔwo ntaafoɔ mmienu. Okay. Bi mbɛka asumagya. Yɛwɔ atapani ne atakakra. Okay. Nti atapani ne atakakra baako na ɛwɔ dɔmaa a ɛyɛ yɛwura firidua ɛna baako so wɔ asanteman mu a. Nti ɔmo ɔno a ɔwoo ntaafoɔ no mmienu no Mmienu no. aha ɛna ɔmo mu kyɛeɛ. Okay. Ɔn sɛ ɛɛ aduanafo mu kyɛ mmienu. Mu kyɛ mmienu. Aha, na atapani no so ɔno na bɛdi adeɛ, Ɔno na bɛdi adeɛ. Atakakra nso so ɔno na bɛdi adeɛ. Ɛna ɛma emu kyɛɛ. Now saa maame no a ɔwɔ atapani ne atakakra Kakra no, no. ɔno na ɛyɛ Esiduma. Ɔno na da so te ase bɛsi nnɛ. Ɔda so te ase bɛpem nnɛ. Ɔno na ne kraman, ɔmo firi ɛɛ hɔnom ɛɛba no, ɛna ɛɛ ɔkaa sɛ adeɛ asa. Ɔmo taa so, ɔmo taa ɔmo so. So ɔmo pɛ ɛɛ kwan akɔ, te sɛ ɔmo nya gyaboa bi ɛde hwɛ kwan De mu. hwɛ kwan mu. Ɔkasa kyerɛ kraman no sɛ ɔpɛ gyaboa a ɔde n'ano bɛfa anaa gyaboa anaa gya a ɔde bɛhwɛ kwan mu. Then time na light nni baabi a, adeɛ asa. Okay. Ah, okay. Yɛnni candle. Gyaboa ayi na wɔde sɔ gya. Gya, aha. Na ekuta wɔn a wɔde hwɛ kwan mu. Ɛ. Good. Okay, sɛ wɔhwɛ adventure movies movies. Aha, wobɛhu sɛ saa gya no bi Ah. ɛna ɛfrɛ gyaboa no, yɛde sɔ gya mu sei. Enti kraman no de n'ano kɔfaa bi brɛɛ maame no. Ɔde baeɛ no, wanyɛ o, wamfa anhyɛ maame no nsam o, etua n'ano na ɔdi Ɔdi maame kan. no anim. Ɔno deɛ ɛhwɛ kwan no mu na ɔmo di Ɔde n'akyi. hwɛ kwan no mu, ɔde di esi ma ɛyi kraman no nie, esi duma nie na ɔmo kɔ. Wow. Ɛn, ɔde ɔmo kɔ yaa kɔpem sɛ ɔda ne statue a nnɛ ɔda soɔ Dɔm Ahenkuro. Nti a lot of people bɛdwen sɛ ebi a meka asɛm bi a Nti ɛno ɛyɛ na ɛyɛ ntorɔ anaa. symbolism na ɛsɛ adeɛ na ɔmo akyiwadeɛ ne kraman a gya kɔkɔɔ tua n'ano sɛ Aha, den. aha, ɔno na lidi ɔmo. Nti today today no, maame no da so lidi Aduana. Sɛ ɔnwu yɛ deɛ. Dabi, ɔnwu yɛ, ɔnwu nso. Wow. Ɔnwu. A nti 800 years ɔda so te ase bɛpem nnɛ. Bɛpem na ɔda so wɔ hɔ. Mepa ɔtumi sɔre kɔ dware kɔ afuom Dabi, didi dabi, anaa dabi, sɛ dabi, mepɛ sɛ ɔkɔ- mete. Menim sɛ bi a me wura te a, menim how a obɛsi afa nafa, but ɔwɔ hɔ, ɔnkɔ afuom, ɔnyɛ deɛ ɔmo pagya no kɔdware. Lot yere sɛ ɔntumi nkɔdware no. Sɛ ɔno deɛ wadane. Wode yɛmfa ne sɛ sɛ yɛnka ne sɛ wadane statue a yɛtumi But conjoin no. Dabi, wɔn Na mu wadane statue no si hɔ. Aha, ɛna ɔmotumi conjoin no. Wokɔdu a, wotumi kasa ne ho anaasɛ ɔmo conjoin no na ɔmo ne no di nkɔmmɔ. Ɔmo frɛ no wadan spirit a ɛɛ ɛɛ ɔmo conjure no a ɔmo tumi de ɛyɛ biribi. Ɔn sɛ obi sɛn ne ho akɔmfo wɔ dua so a, dua no yɛma obi antwa bi. Yɛwɔ deɛ yɛde yɛ kaa bɔ obi na owu a, n'ataadeɛ, yɛwɔ deɛ yɛde yɛ bebree ɛfa saa nneɛma nneɛma no. Kaa bɔ obi a Hwɛ. na owu a, n'ataare na na ɛhyɛ no no. Akwaraa na adeɛ. Ei, ah, Obi wode- kura hospital, obi ewu, ntaadeɛ na ɛhyɛ no no taman. Ei. Wokɔ ka a, ɔmbɛtaage me sɛ meyɛ lodge ni na yɛnom mogya ne ade nti yɛ mengoro nkɔkɔ gidigidi. Hwɛ, even benfo benfo, obi a wawu a waben paa no, owu na wanhwɛ yɛ, obi bɛkɔ akɔtu ne funu ne dompe yɛ ɔde ɔmo de mekɔ kɔsua adeɛ wɔ Benin. Lalalala. Ah, ah, nipa na wawu kɔ no ne dompe. Me se Mo de yɛ dɛ? Hwɛ, memfa obi ni mekyia wo baabi a obi ni mu bi a mekyia no berɛ bi a me Ghana asɔfoɔ deɛ megye ne di nnɛ nnɛ ne da dua wei deɛ megye die wɔ ne mu ɛba sunsumsɛm paa ɛyɛ Obi Nim. Ɛyɛ Obi Nim, Bishop Obi Nim. Bishop Daniel Kwadwo Obi Nim, Angel Obi Nim. Ɛba meyɛ lodge ni bɛ mesalutu no. Ade nti a? Ɛba sunsumsɛm a, ɛntra Obi Nim bɛ nna ne ne nyinaa ɛntra Obi Nim biribiara wɔ ne bere ntia. Hɛ, ah, la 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 la, o deɛ mo bɛyɛ saa ma ɛkeka nsɛm Wọ́n ama. mi ti o because wanya bɔ sɛ wɔ sɛ wɔka ma mi te ase. Yɛwɔ bi wɔ hɔ a ɔho ayi ɛ yɛka ne sɛn, ɛɛ ɛɛ otumi yɛ ɛɛ yɛka ne sɛn, yɛwɔ nku bi wɔ hɔ, maame ka ne saa mempɔlɛhyɛ asɛm no. Yɛwɔ nku bi wɔ hɔ yɛde ma wa wote bi sra first day, second day, third day, wowɔ hɔ a na obi aba mpakyɛw ida sɛ wobɛhu mi wɔ dayem na mama wo sika. Wobɛhu mu wɔ dayem na then time Obi ne mu yɛ saa de na bebree thought sɛ ɛyɛ azan. Ɛyɛ azan ah. Mekɔ Benin de m'ani kɔhunu bi, ɔmo pɛ notorious armed robber waawu na ɔmo akɔtu ne dankasa ne nkasɛɛ no na ɔmo de ayɛ saa adeɛ no na meka kyerɛ ɔmo sɛ Ghana deɛ, wontumi mfa saa adeɛ no mba Mba hɔ ha. because tano kora bɛkye wɔ kwan so, ɔfuru bɛhyɛ ɔbɛbɔ ɔbaa wɔ tim adeɛ bɛyɛ wo. Yɛmfa nipa dompe nyɛ hwee. Madamfo baako Togbologba Azago, ɔhwɛ me video yi a ne hɔ wode me mede video no mɛma wode ato so ama obi ahwɛ sɛ asɛm a meka no ɔboa a meyɛ kɔɔ hɔnom no, fundaka si wɔ sei. Chairman, wonim deɛ nipa ahu sɛ yɛnya twerɛ hyɛm sɛ nipa sum asi mi pɛ sɛ yɛnku no a, yɛtwerɛ na ɔmo de ahyɛm na ɔmo de ato duro agu so na ɔmo atwa gya atum vom. Mene Asɛm Ado, Asɛm Ado na ɛkɔɛ. Guy bi ɔno nso aba native eh, security service sɛ dɛn. Mm. Ɔno na ɔguide me ɛma yɛkɔ. Ɔyɛ sogyani. Bɛ wate ne ho akɔte native ayi. Ɔno nso aben paa. Wow. Ɛnyɛ easy. Bisa. Nti ɔka kyerɛ eh, me danfo, mese me danfo, ɛfata sɛ menyɛ wei ma na ɔmfa nkɔ Ghana. Mese ee, ɔfa mesrɛ wo. Wei nkɔ Ghana o. Na fundaka mede akɔsi nipa. Yɛmfa nkɔ hɔ. Nti saa ne ma nneɛma no, eh, obi ben bebree a yɛ a yɛnkyerɛ n'akyiri akwan. Ɛno nti abenfo bebree wu a yɛsie wɔn wɔ fie. Wontumi nkotu. Wontumi nkotu. Ɔhene, odware nnuro. Woyɛ hene, wondware aduro. Obi bɛtew sɛ amango no. Woyɛ benfo, wonim sunsum bɔ fam. Yɛwɔ aduro bi, da mbɛba no, yɛbɛyɛ practicals. Wopɛ, wopɛ ayi, adeɛ bi, mentumi mbɔ din because mebɔ din pɛ, polisifo bɛkye me. Okay. Eti no, wopɛ saa adeɛ no bi. Na ɛɛ yɛka no sɛn wapɛ wode ama menkyerɛ wahu sɛ bullet deɛ ɛhu mm, bullet ɔmtɔn wɔ kurom yi mm. aha ɛno na ɛde yɛ nti policefoɔ me me ntutuo me nituo mm. aha yɛde yɛ akwankyerɛ aha yɛtɔ saa aa ne bb ne bi wɔ kurom a aha na ɛde agu yɛwɔ n'ahaban ɛwɔ hɔ na wakɔpɛ saa ahaban no bi na de abɛgu hɔ yɛwɔ ne suman wɔ dan wiem na de ka ho yɛpɛ wɔ aduaba Ɛwɔ aduaba yɛde di ako bi na ayi ɛɛ apɔka ɔwɔ sirem na ɔde di ako de bobɔ amanfoɔ tim a na wɔn wu no ɔde ɔne apɔka de ɛɛ ɛwɔ aduaba no tu slave foɔ ase wɔn na wɔn bɛtɔ nkoa okay okay bɔlɔgatanga maame bi ɔaben sen yɛ asantoa bebree ɔno wɔn bɛtɔ nkoa no. Sɛ aborɔfo no ba a, ɔtam ayi no bi a, awaduaba no a, na ɔde adeɛ ahwe ne tim na buroni no awu. Nti wobɛba na wawu dɔ nti ɔde awaduaba. Tam a Yaa te Kumase na ɔde eh, tuo ɛko no, na Apɔka de awaduaba ɛko. Nti yɛpɛ awaduaba no bi na yɛde aka saa nneɛma no ho. Yɛpɛ sekan, deɛ anim twa akyiri twa na yɛde aka nneɛma no ho. Na yɛapɛ akokɔ bi, yɛfrɛ no gyampa. Gyampa akokɔ. Gyampa. Akokɔ mi na mi nim akokɔ no. Sɛ nkokɔ na ɔmo nam no yɛwɔ nkokɔ yɛwɔ akokɔ kɔkɔɔ, akokɔ fufuo, akokɔ tuntum. Mm. Ɛɛ. Ti gyampa no yɛ kala. Gyampa no yɛ akokɔ kala bi. Wokɔ pɛ saa akokɔ no. Wokɔ baabi a wɔtɔn nkokɔ, wɔbɛkyerɛ sɛ wopɛ gyampa, wɔbɛkyerɛ na wapɛ gyampa no bi na watwa, watwa agu saa nneɛma no nyinaa so na wafa ahaban na waposa na ade to aboba no agum na ade sekan no asim na ade ɛɛ aduaba no asim na wadwa no saa 49 Na watwa akokɔ no, woyi akokɔ ne srɛ baako, ne taa, ne berɛboɔ, ne nsa, ne ti, na wanoa. Yɛmfa mako nka ho, yɛde alligator pepper na watwi. Wakɔpɛ dua bi, yɛfrɛ no kotodwebɛre, watu ne nhini no na wawerɛwerɛ ho, na afei wanoa. Wonoa esi so na yɛwɔ sɛdeɛ yɛdi no. Wobɛ wobɛnoa, wopɛ dadoa bɛyɛ 5 inches na wode awɔ ayi ɛ aboa no na ayi yɛwɔ adeɛ bi ɛ ne serɛ no yɛwɔ adeɛ bi ɛno nso me mmɔ din nyɛ sɛ obi bɛfa akwankyerɛ no na wapɛ ɛ ɛno nso baako baako seven na ɔno nso de awom saa yɛwɔ adeɛ bi wɔ na ɔde aka ho na ayɛ nneɛma mmiɛnsa akɔ ne serɛ no nko ara na wanoa wonoa wie a obi dwene ho adwene bɔne sɛ o mɛku kyena ɔdwene ho sɛ kyena obɛku na kyena obɛwu. Ei, ɔno no adwene ho sɛ kyena ɔbɛku no. Obi adeɛ kyena ɔno no mu awu. Ei, yɛyɛ saa adeɛ no ma wa. Sɛ obi dwene ho sɛ a ɔkaa yi nka akɔyɛ kaa yi pa ɔtumi de hwie gutter mu a nka ɛbɛyɛ me dɛ paa. Ɔforo kaa pɛ kaa no bɛtɔ gutter mu. Obi dwene sɛ ɔyere ɔyere n'adwuma nsɛe anaa wɔ adwuma nyɛ basabasa adeɛ nkyɛn bɛyi n'adi n'adwuma bɛyɛ basabasa. Deɛ nipa no bɛdwene adwene bɔne afa wo ho biara no ɛkɔɔ no ano so straight, no curve, no bend. Wow. So we back to sender straight. Me ka kyerɛ nti yɛwɔ nneɛma bi wɔ hɔ a yɛn bobɔ so yɛn tena baabi mbobɔ so. Aha. Okay. Wahu deɛ mekyerɛ wo no. Aha. So obi a ɔyɛ benfo no yɛn kyerɛ n'akyiri akwan. Okay. Anaa owu na baabi a yɛbɛsie no no yɛnkyerɛ sɛ ha na yɛsie no anaasɛ na yɛsie no. Ɔda so wɔ hɔ bɛpem dɛ. Okay. Na yɛsi a wakɔyɛ ɛɛ yɛnka ne sɛ samampa na menka ne sɛ mpo mehu sɛ ɔno ɔnyɛ saman o ɔda so wɔ hɔ bɛpem ne sɛ deɛ nti na meka sɛ ɔwɔ wakɔyɛ samampa no fine ɔdi dwuma pa ɛma aduanafoɔ wɔn na lead ɔmo guide ɔmo biribiara ho obi pɛ sɛ ɔbɔ mpa yɛ kyerɛ no obi pɛ sɛ ɔbɔ mpa yɛ to that ancestor straight dabi na ɔne ne communicate na ɔbɔ ɔde ne mpa yɛ fa ne so a wopɛ sɛ ɔbɔ mpa yɛ kyerɛ si duma ma mema wo example bi okay ebia woyɛ asanteni ɛɛ wopɛ sɛ wobɔ mpa yɛ wode tra ɛɛ yɛka sɛn antoa bɔ mpa yɛ wonkɔ antoa mu hɔ wogyina fie ka sɛ obi awia me sika wa wɔfa sika no ama no wɔamfa ama antoa nku sɛ ampa sɛ wo sika ayera antoa bɛku nipa korɔ anaa ɔbɛkye nipa korɔ ama wo mo na mote Kumase a mombu antoa wote Tekyiman na sɛ wade ayera a wofrɛ bɔkyorowa na waka kyɛn sɛ me wura me sika ayera nipa korɔ a wafa no wamfa ama bɔkyorowa nku no bɔkyorowa bɛku nipa korɔ. Wɔn na wɔn tete kyima mu mmu no. Wamba sɛ ɔreba abɛkum nnipa, ɔba sɛ ɔbɛboa mo ama mo adwuma ayɛ yie, mo nneɛma akɔ so na wabɔ mo ho ban. Mo na mode rekunkum mo ho. Okay. What wahu deɛ mekyerɛ wo no? Now, sɛ wopɛ sɛ wode esi dum abɔ mpaeɛ a, the same way na baabi a ogyina biara wofa nsa de bɔ mpaeɛ wokankye a, ɛbɛyɛ adwuma. Okay. Ɛbɛyɛ adwuma. Honhom biara de ne din na nam. N'enu maame no wɔadane spirit. Nti baabi a wobɛkɔ biara no, now na egya nam so. Baabi a wobɛbɔ ne din biara no, ɔbɛyɛ adwuma ama wo. Sɛ woyɛ aduanani nko ara deɛ a, mo leader ɔnyɛ obe beema ɔyɛ ɔbaa. Ne din no no yɛfrɛ no Esiduma. Mm. Wo sɛ yɛhyɛ asɛ meka kyerɛ sɛ wohyɛ Nana Dɔm Ahene bisa no sɛ eh, stubborn boy bi yɛfrɛ no Agyei Kɔdeɛ. Ɔsɛ maame bi da so te hɔ wanya 800 years yɛfrɛ no Esiduma na ɔwɔ ayi eh, Dɔmaa Aboabo number 3 na ɔsɛ abusua bi yɛfrɛ ɔmo Hundaafoɔ. Eh, baako bi koraa ɔmo sɛ ɔmo sɛ eh, Fat, Fatima sɛ biribi saa. Mɛyɛ saa research no da ɔbɛba no mɛkyerɛkyerɛ no. Ɔno nso ɔyɛ ɔbaa saa. Sɛ Fatima anaasɛ Fatima o biribi biribi saa. Ɔno nso na ɔyɛ great woman na ɔwɔ ɛyi ɛɛ ɛɛ yɛka ne sɛn ɛɛ ɛɛ Dɔmaa. Dɔmaa okay. Aduana abusua nim. Yɛwɔ great great people wɔ hɔ. Yɛwɔ great great people ɛwɔ Aduana abusua nim a. Okay. Wɔn yɛ very great a yɛakatakata wɔn so a yɛn bie. Dɔmaa nneɛma wɔ hɔ o. Meka ne sei a wɔbɛdwene sɛ meboa. Nneɛma wɔ Dɔmaa papapapapapa. Presby ɛyɛ kan sɛ Methodist foɔ ɛna abɔ yɛ aborɔ da ɔbɛba no yɛbɛ digi into saa papa no. Okay. Yɛfrɛ no sɛbɛ tutu. Na ɔno nso ɛwɔ ɛɛ dɔmaa ɛɛ kuro bi oh ɛdi kuro no din a ɛyɛ escape me. Okay. Sɛbɛ tutu ɛbɛ ben ya ɔbɛ yɛ sɔfo a na ɔda ɛɛ Methodist asɔre ano. Sɛ bɛtutu ɛna ɛde ɛ bosom yɛ asɔre first the whole Ghana na obiara nyɛ bi da ɛwɔ Methodist asɔre mu. Methodist foɔ ɛna ɛbɔɔ Ghana foɔ nyinaa borɔ. Na nka nnɛ yi yɛde bosom yɛ asɔre ma no yɛ yie. Ɔma ngye sɛ bɛtutu antum ofiri dɔmaa. Wow. Me ka kyɛ me se driver ni na etire ni mi ɔyɛ common driver. Hey, sorry driver mo nkafra mo nyɛ common. Ɔyɛ driver. Okay. Driver ni. Driver, me sɛ me ba wɔ hɔ na wɔn nni gya a, mehu sɛ wɔn nni gya. Yɛ abisa ayi Asemado. Okay. Wɔn bɛfaa me kɔɔ man bi hɔ sɛ menkosua me me deɛ a ɛwɔ mu no no mekɔsuasua sɛdeɛ ahonhom ɛɛ ɛyɛ adwuma fa obi okita honhom honhom a ne ho yɛ den Africa countries no bebree makɔ Ghana ha abusua bi ani hɔ a menkosua ne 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 sunsumsɛm. Okay. Ayi ɛɛ Alibo makɔ ɛɛ ɛɛ Ahefa, Volta, eh, Kpalimi, eh, eh, yɛka ne sɛn, Kweta, eh, Ho, ahefa, eh, wobɛsiri mu a, eh, Kyerepɔne, eh, Tama, eh, ta, Yendi, eh, Sandema, eh, Fumbusi, eh, wofa ne sei a, eh, wobɛkɔ Damango, eh, wobɛ w'anim kakra sɛ wobɛ Damango bɛfa Yendi a, na wapae sei, hɔ na wobɛkɔ, eh, yɛka ne sɛn, Tatale hɔ nyinaa, Zabzugu, maakɔ hɔ nyinaa, manante hɔ nyinaa brɛ. Ma menka baako nka ho nka nkyerɛ ayi ɛɛ ɛɛ sirem koraa ɛɛ wei kuro wei baabi a wɔn to aba wɔn di huhuhu a wɔn de agye din agye din bimburungu yoyo. Bungurungu yoyo. Bungurungu yoyo. Maakɔ ɔda. Hɔ no mede kyɛ mo free. Wei deɛ ɛyɛ free bonto. Bɛwɔ a wɔn subscribe a wɔkɔ obi a wokɔ a wɔn ahwɛ a kaa no bɛhwe ase. Etumi mi kyɛ wa me me nkyɛ adeɛ basabasa metumi yɛ den wohu mi bɔkɔbɔkɔ no metumi yɛ den paa. Ha wɔn subscribe na sɛ wokɔ a wobɛhunu. Mekyerɛ baabi free me me na mekyerɛ sɛ kɔ. Okay. Hɔ no ɛyɛ sirem. Nanso afe biara forest nankasa ba naturally. Ɛwɔ Ghana ha yi ara yi. Forest nni hɔ. Forest nni hɔ. Wɔn bɛda so na forest no aba. Maakɔ hɔ da o, me maakɔ hɔ da. Okay. Bimburungu yoyo. Bosom no odi akyekyedeɛ. Ɛna Akyekyedeɛ. akyekyedeɛ ne akokɔ fufuo. Because I mean, akyekyedeɛ de ka. Ba beema no ɛwɔ hɔ. Beema no ɛyɛ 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 dua ɛna ɔbaa no ɛyɛ boɔ. Me kɔɔ kurom hɔ menim hwɛ me mayɛ stubborn pɛn o. Mekɔfaa bosom no ne yere ɛne ne tenaa sɛ mpena. Me kwan a ɔde Yere, like, ɛwɔ nipa na ɔkɔm bosom no. Ah, okay, na ne ho yɛ me okay. fɛ ntumi mehyɛ no kurom na mede bobɔɔ so na ɛfaeɛ. Na ɔno mas mu die mu. Me ba yɛ Ghana na na no di asɛm pɛ ku me ɔne ayi nana anim da so. Na sɛ dɛm na ɛnyɛ wo fo. Maa baako. Na nka ɔsɛ ɔka kyerɛ sɛ o me me wɔ boy me boy na ɛbɔ so. Nana wei mmerɛ firi di. Ɔsɛ gye kɔ dɛm sɛ nana ɔsɛ wonim sɛ wobɛwu deɛ. Ɔgɛ no ho ɛfɛ o me ka wo nan ne ho ɛfɛ papapapa. Ti me hu na me sɛ ah very slim kɔkɔɔ kama. Me so na me mpɛ kɔkɔɔ me me favorite yɛ tuntum. Ti me hwɛ ne din na me sɛ eh akora ho ɛfɛ. Maame ɛte sɛ Na ɔse o ɛyɛ. Na ɔse wote twi? Ɔse o ɔte kakra kakra wabɛsan akɔtena Accra ne Kumasi na ɔkɔeɛ no na ɔsan baeɛ. Nam sɛ o nice ɛneɛ ɛɛ mpɛ sɛ mene wo wɔ hɔ. Na ɔse sɛ ɔnni problem. Ɔse ah nti first day a mekɔ ne ho no mene ne da wieɛ ah afei ɔhwɛ me dinn ɔse mefiri he menkyerɛ no m'akyi ankasa. Nna me so sɛ mewɔ me number, menndwane nnkɔ baabiara. Ɛhaa, me card ni egye, mepɛ w'asɛm, yɛ a fa me kɔ ofie na agya, because agya yɛ akekɛkɛ aa, ka sɛ ɔde me bɛkɔ akɔkyia ne maame ne ne papa, na me so mede no aba abɛkyia me maame ne me papa mo, because na me me menni bad motive biara sɛ, ah, mewɔ hɔnom a na wɔafrɛ me adwuma mu sɛ adwuma mu yɛabɔ ka 200 million ɛwɔ media, na me sɛ, ei, aba. How? Nti me bɛyɛ 2 3 days na wɔafrɛ me sɛ herbal hɔ no, nsɛmsɛm bi no nti yɛabɔ ka ɛɛ sɛ 600 6000. Ah, na asɛm bɛn no no? Nti mehwɛ sɛ yɛ anam sɛ no. Nti di dɛ ɔbɛ no ɔsɛ ah, do I have ɔno ɔka borɔfo mewɔ spirit anaa? Ɛnam so adɛn na obisa saa? Ɔsɛ no obia ne ne bɛda no wabu ne nsa. But onim deɛ nti a mene ne bɛda wambu ne nsa. Okay, obiara yɛ n'agye sɛ ɔne ne bɛyɛ biribi a. Ɔno gɛ bɛbu ne nsa. Ɛbɛbu ne nsa saa da. At that time na. Abere a ne time nso sɛ nkɔ bɛbu ne nsa. Nti ɛyɛ no nwanwa sɛ. This is unbelievable. Ɛm sɛ ah, saa no wo so woyɛ hwan? Nti na sɛ ɔno hu sɛ meyɛ biribi. Me so mahu sɛ ɔyɛ biribi. Ɛm sɛ mm. Dabi deɛ ma menhwɛ adeɛ nti lodge foɔ ɔmo wɔ bosom bi firi kyerɛ pɔne na mefrɛ no. Meyɛ bisa na ɔsɛ nipa no a ɔne ne te no. Woamfiri kurom hɔ a woawu. Wodi naawɔtwe ka ho yɛde wo funu bɛba. Ɛm sɛ aba. Nti da a ɔbae na ɔse wokita nsuo spirit. Na me sɛ ah woyɛ hwan? Ɛna ɔse o bosom no a woba so no ɔno na ɛkɔm bosom. Na me sɛ kai! Kaba. Ampa na ɔse ah nti ɔno na maa me guidelines ansa na yɛkɔ pa akyekyedeɛ ɛkɔ pa akokɔ ɛde kɔ pa akyɛw sɛ Madidi awura ɔmo diem. Nti ɔno no nim saa na wɔn anka nkyerɛ hɔ na. Sɛ ɔno nim sɛ by all means ɔbɛbu ne nsa nti ɛnkɔ baabi a. Ɛyɛ first Sunday of every year. Every year. Forest ne ba once. First Sunday of every year. Forest ne ba. Wokɔ a womfa hwee nkɔ o. Wode empty hands. Wokɔduru hɔ a membɔ bosom ne din wakɔ hɔ. Wokɔduru a na wabɔ ne din na waka kyerɛ no sɛ ɛɛ. Wo din deɛ gyee kɔ deɛ. Wopɛ sɛ afei wotɔ kaa nti sɛ wotɔ kaa a wode aseda sei bɛbrɛ no na wokɔ ɛno ano no. Deɛ ɔbɛka ano no. Deɛ ɔbɛka no Womfa hwee nkɔ. Na wokɔ a asɔfoɔ no pake cars no bɛyɛ te sɛ ebi a Kumasi a mm wɔn pake ebi a ayi ɛɛ ɛɛ Kronom na wɔn afa akɔ ebi a Ahwia. Wowɔ wowɔ Kuma wowɔ Accra a wɔn pake car no bɛyɛ sɛ Wow. Hwɛ wɔn pake n'akyiri na wɔn kɔ bi a wobɛhwɛ na nose mask bɔ n'ano na sɛ ɔyɛ prominent person mm. nose mask ɔde akata ne hwene n'ano nyinaa na wasan ahyɛ kyɛ nti ɔyɛ duru a na watu ne kyɛ na waka n'asɛm bi wɔ hɔ a wɔbɛkɔ na wɔn a wɔde asɛ dɛ ba wɔn sei wɔn de ɛna enya bɔ anadwo 9 Forest na abɛkɔ. Nti ɛnni kwan sɛ 9 bɔɛ wɔ hɔ. Nti ɛbɛbɔ bɛyɛ 4 na forest na aba naturally. Wow. Ɛwɔ Bimburungu yoyo. Wo deɛ obi a ɔwɔ Bimburungu yoyo na ɔmbɛtwerɛ wɔ comment section ase sɛ asɛm a meka no ɛyɛ ntorɔ. Asɛm wei ɛne asɛm bi ɛyɛ akɔ sɛ mete story bi anaasɛ mehu story bi wɔ media no so. Okay. Wɔn si ɛno so deɛ ɛyɛ nsuo. Okay. Te sɛ asuota no. Nsuo tene o ɛda hɔ o. Adeɛ bɛkye no, mobɛkɔ no, nsuo no nni hɔ. Manfoɔ tumi de pan ne ayi kɔgyina hɔ twɛn na nsuo no ba. Wohwɛ a na nsuo no abobɔ ba na aba bɛfɛle. Na binom asa bi. Adeɛ san na ɛno akɔ. Sure. Ɛwɔ hɔ. Ei. Ɛwɔ hɔ mekɔ mekɔ ɛɛ ɛɛ me werɛ afi hɔ din. Wode yɛ kɛsɛ yɛ ba a, nsuo no yɛ noa. Wode si gya so ɔpa noa ma Yesu mmra ɛnyɛ hye. Ɛnyɛ hye. Ei. Oh, me werɛ afi hɔ din. As time goes on mɛkyerɛ. Nsuo no nyɛ hye. Ɛnyɛ hye da. Obi a onim ɔngya wɔ comment section na me werɛ afi. Wow. Me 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 hu aduro di ntɛm. Okay. Ɛna me hu nanteɛ ntɛm. Enti baabi baako baako me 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 kɔ nzema man bi hɔ. Ɔno ne deɛ no ɛyɛ apa, ɔmo bɔ apa no sei na ɔmo asɔ gya no wɔ aseɛ na ato so na yɛ hoo. Nti a mentumi nyɛ kɛse no o. Nnuru no dɔɔso. Baabi wa mede me ho agyigya a menkae. Sɛ bɛ nsuo bi wɔ Ghana ha, wobɛkɔ hɔ na wonni gold a womfiw. Gye sɛ ɔtɔ gold from one blade ɛkɔ Ɛkɔ. na wakasa agu so na wato atom nsuo no mu ansa na wɔyɛ w'abisadeɛ ama wo. Ɛwɔ Ghana ha yi a. Menkyerɛ wo, ɛndɛ menkyerɛ wo. Baabi mburu ngu makyerɛ wo. Wow. Nneɛma wɔ Ghana ha o. Ɛnyɛ ayi esi duma nko a. Nneɛma Nti wɔ a ha nti na saa papapapa. nneɛma wei nyinaa mo wɔ ne pɛsɛ na mo akatakata so. Esi duma ne deɛ wobɔ yi sɛ bɛtutu o sɛ Ah, sɛ wahan. bɛtutu. Mm, Nti ɛwɔ ne hɔ. nyinaa wɔ bonoma mu ha but Ɛwɔ hɔ. yɛnte ho abakɔsɛm biara Dabi, obiara dabi. mmɛka ho asɛm ade ntia. Ɛ, ɔhu sɛ Bonofoɔ nte sɛ Asantefoɔ. Okay. Sɛ Asante hwɛ pɔrɔhyɛ yɛ pɔlɔhyɛ yɛ Asantewa. Pɔlɔhyɛ yɛ pɔlɔhyɛ kɔnfanɔkye. But ayi ɛɛ ɛɛ apoka. Wontumi nfa apoka anaa yɛ Asantewa ntoto apoka ho da. Dabi. Wode tuo no deɛ ɔde abaa bɛbɔ wakum. Woto tuo no a woyɛ bema, woyɛ polisini anaa sogyani a ɛka sɛ buroni a woba no, woto tuo a tuo no nsuo bɛfiri mu aba. Ɔde ɔbɛto baabi a ogyina ɔde abaa bɛhwe wo tim akum. Apoka, Bolgatanga. Wow. Yɛnka n'asɛm, yɛmbɔ n'asɛm nkyerɛ obiara. Ɔwɔ Bolga. Ɔno na o na ns ɛɛ nko wɔn tɔ nkoa no, na ne ho yɛ nkoa no ho yɛ abufu because nkoa no so ba a na wɔn ka mmarima sɛ deɛ wɔn kye nkokɔ na ɛyɛ ne kra ya. Wɔn san de wɔn wɔn som a ɛyɛ eh, Christianity ɛɛba. Ɛɛba. Na ɔso wɔn da. Ma ɔmo nfa Christianity nwura mu. Ashanti region ayi eh, Toda kaa sɛ ɔmpene ma ɔmo nfa ayi eh, eh, Christianity mma no, na sɛ ɔmo de Christianity ba a, Africa bɛsan akɔ n'akyi, ma yɛn gye ntum. Na hwɛ kɔ a yɛkɔ yɛn akyi, yɛntumi nyɛ hwee, deɛ yɛtumi yɛ ayɛ hiri bɛbɛ so kotokoto, apart from ɛno no, yɛntumi nyɛ hwee. Toda nɛ yɛtwa ne ti, yɛtwa Toda ti no, hyire na na ɛba, wate ho asɛm da? Yɛtwa to da ti no, nsɛ sɛ mogya aba no, na hyire na ɛba. Yɛaka ho asɛm ama wate da. Yɛakata so. Na yɛyi kɔmfo anɔkye deɛ. Kɔmfo anɔkye apue. But an, to da yɛ greater than anɔkye. Kɔmfo so da, na so asan bɛn kyɛn kɔmfo anɔkye. Ah! Sɛnkyɛn ne yɛ sɛ kɔmfo anɔkye bɛyɛ nyinaa akyi. Me, me, o deɛ, me ɛnyɛ to, eh, anɔkye yɔnko ne kɔm, eh, to da. Anɔkye no, yɛhyɛ da projecting for a purpose. Anɔkye projecting for a purpose. For a purpose. Wate? Ɛno nti a yɛkata a ɛto da so. Da deɛ no so. Yɛwɔ yɛwɔ nneɛma bi wɔ hɔ a yɛakatakata so as abibifoɔ. Mm. Nowadays no, na yiri, yɛanaa, yɛabɔ nwura.